ɛna yɛkuta nsa bosome da edi kan na yɛbɛkaakae ho abakɔsɛm a atwam. Ghana abakɔsɛm nyinaa tɔfa bɔ ne sɛ yɛwɔ kasakuo ahorow bebree wɔ ɔman no mu. Ɔmo nyinaa tenatena baabi kyekyere ɔmo nkuro. Ɛna akyire no, Denkyira asomfoɔ no bi ɛtee wɔn ho, ɛfrɛ wɔn ho Asante, ɛpere ɔfa ahodie. Ɛna ɔtrɛtrɛ ɔmo ataban mu akɔpem sɛ ɔmo fa deɛ ɛsɛ yɛfrɛ no Ghana fa no nyinaa kodu kɔdi hɔ a. Na ɛfiri 1824 ɛkɔ no, ɛna aseɛwɔfoɔ no mɔpo n'ano no, ɛde ɔmo ho kɔbɔɔ English aborɔfo, ɛna ɔmo ne Asantefoɔ ekoeɛ. Ɛna Asantefoɔ de ɔmo so nkonim. Ɛna akyire aseɛwɔfoɔ no ɛsan ne Asantefoɔ ko 1826. Na ɛno nso so English aborɔfo, Denmark aborɔfo, ɛna Netherlands aborɔfo edi ɔmo anim na ɔmo ne Asante bɛkoeɛ. Mehu sɛ yɛn nuanom bi a ase hɔ a ɔmo ɛredwa ɔmo anum sɛ ɔmo ne Asantefoɔ ko ntɔkwa. Yɛn saa ntɔkwa ne baa so no, na Asantehene a odi anim yɛ ɔsɛe Akoto. Wɔne ne Kontihene ne ne Gyasehene ɛna ɔmo edi anim ɛko ntɔkwa no. Obiara ne hɔ a ne kurom hene obetumi aka sɛ ne kurom hene di aseɛwɔfoɔ no anim ɛma ɔmo ne Asantefoɔ bɛkoeɛ ayɛ aborɔfo. Aborɔfo no na nyɛ Siboni na edi anim. Na ɛwɔ Dutch aborɔfo ɛne Danes aborɔfo a ɔmo so ka ho bi. Nti ɛnyɛ nokorɛ. Na wɔn sɛ akɔhyɛ aborɔfo no akyi ɛma aborɔfo no ne Asantefoɔ bɛko 1874 ɛne 1896 ɔmo bɛfa Asantehene kɔɛ. Na ɔmo san baa bi 1900 kɔpem 1901. Ansa na afɔ motumi abɛdi Asante so nkonim. Na saa deɛ no si wie no, ɛna afei deɛ 1916 ba no, ɛnyaa Governor Clifford a ɔno nso de ɛyɛ constitution bi baa a ɛhyɛ aseɛ ɛkyerɛ sɛdeɛ amammuo no si nkɔ. Ɛna 1925 Brigadier General said Frederick Gordon Gattisberg ɛso de another constitution baa a ɛma afahodie no mu trɛɛ. Nti Second World War baeɛ, na Second World War no ɛbɛtwaa mu 1939 kɔpem 1945 no. 1946 Alan Barnes ɛsan de constitution foforɔ baeɛ a na ɛma afahodie dɔɔso kakra, nanso na ɔmo a makɔ school no hunu sɛ nka ɔsɛ de aban no ma ɔmo ne kwan sɛ nka de ahemfo na ɛba aban mu. Ɛna ɛno no ho nsɛnsɛm mu ne 1948 riot mo ɛne saa nneɛma no adi anim ɛyɛ ni Kwabena Bɔne so atuateɛ no na ma ɛyɛ 1948 riot ne baeɛ. Ɛno akyi no ɛna ɔmo wɔ mu a yɛkyekyere ɔmo a ɛkyerɛ bɛfrɛ ɔmo BCs no, ɔmo kɔbɔɔ Kwame Nkrumah kora dum a Kwame Nkrumah ehu sɛ committee a ɛte sɛ ɔmo nyɛ ho nhyehyɛe na nneɛma a ɛsi nti a saa riot ne baeɛ betwam no, ɔmo yi ne firi mu no, na afei ɔno nso kɔtee ne ho ɛma 12 June 1949 ɔno nso tee CPP. Ɛna mu a ɛna afei deɛ Ghana ɛbaeɛ. Na Ghana baeɛ na yɛ asasetam na ɛyɛ Gold Coast Colony, Ashanti, Northern Territories ne Transvaal Togoland ɔmo ka bom na 1957 ɛma ɔmo fa ahodie. Nanso ɛma ɔmo fa ahodie no, saa berɛ na Ghana constitutional monarchy ɛkyerɛ sɛ na deɛ ɔhwɛ aban no so no ɛyɛ mansoafoɔ panyin, ɛyɛ Prime Minister. Ɛna deɛ ɔda man ano no ɛyɛ manhema ɛyɛ Queen Elizabeth ɔtɔ so mmienu ano no wɔ London. Ɛna Nana Musini yɛfrɛ no Governor General a ɔno si na wɔ Ghana ha. Na 1960 ɛna Ghana kɔɔ to aba na ɛyɛ ne ho ntaafoɔ aba. Na baako yɛ sɛ yɛpɛ sɛ ɛyɛ Republic, ɛkyerɛ sɛ ɔman a deɛ ɔda ano no yɛbɛto aba yi na ɛnyɛ ahennie. Anaasɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ so ayɛ constitutional monarchy sɛ obi ɛni adeɛ ɛwɔ ɛyɛ deɛ ɔda ano no na mansoafoɔ panyin deɛ yɛnto aba nyi no. Ɛna yɛsan to aba sɛ ɛkɔba sɛ yɛgye ato mu a hɔ a na ɛbɛyɛ mampanyin odi kan. Na ɛno nso yɛ Kwame Nkrumah ne JB Dankwa. Nti yɛto aba no wie no ɛyɛ aba na ɛbɔ ho no wie no. Ɛna Ghana for dodoɔ no akyerɛ mo adwene sɛ ɔmpɛ sɛ Ghana ɛyɛ Republic, ɛkyerɛ sɛ yɛbɛto aba yi mampanyin anaa head of state ɔda ano yɛ ma no nyɛ hereditary sɛ obi bɛdi adeɛ. Ɛna afɔ ɔmo to aba sɛ Kwame Nkrumah na ɛyɛ mampanyin odi kan. Na 1st July 1960 ɛyɛ Governor General hand over ɛma Kwame Nkrumah na Kwame Nkrumah bɛyɛ the first president, not just the first prime minister. Till 1960 ɛna Ghana achieve the different republic status, ɛkyerɛ sɛ ofi saa abere no kɔdɔ ɔda aman ano no head of state yɛbɛto aba yi no na mmom ɛmɛyɛ sɛ obi bɛdi adeɛ. Ɛno esi 1st July 1960. Nti ɛnɛ ɛyɛ mfirihyia 36 pɛpɛpɛ a saa asɛm no si wɔ Ghana. Nti yɛkae na saa aban no Tuka Afrifa ne Hale bɛba abɛtu aku 1966 24 February. Ama yɛasa hyehyɛ constitution foforɔ a bɛsan ama yɛ Kwame ato aba biem ɛyi ma ɔmanpanyin ɔda man ano head of state 1969. Ɛno nti bɛfrɛ no so Second Republic. Ɛno nso bɛgu 1972
Army asan foforɔ 1979 Army no so besan begu 1981 na ɛsɛ no yɛ third republic no na deɛ ɛtɔ so 9 a ɛhyehyɛ yɛ a ɛyi ma panyin head of state deɛ ɛhyehyɛ 1992 a ɛhyɛ ase yɛ adwuma 1993 no nti ɛno nti na ɛnɛ yɛfrɛ no fourth republic no nti sɛ yɛda sɔre na sɛ bibi nti yɛsɛ yɛ constitution yɛwɔ hɔ sɛsi a yɛmpɛ yɛto no nyinaa gu ne asan yɛ constitution foforɔ a ɛbɛma yɛyi ma panyin deɛ ɛno ba bɛda ne fifth republic 1st July na ɛho abakɔsɛm kakra no